owu ye ne de ne ko share form ho a amfa woni mfie de ne ko share ho ma Mary o mfifiriye ya gidean so what is asem we ni nkomo we ase wotofin komo so a umfa me nto tankru wam unya dia ade anim guase bebreme unya sa hwa na otwi great man bi afirimu asema me be kan me giri se kwa me asare yem be hye no fi se ono de way back meni na brabo no ni ba bi e hya ase no me wo Angela fam nyina no na me ne kwa me ne tu esoni ti anya me nwanwa se nua yonkofa no wo ho besi ne owura bi yefra no kwa me redu efiara no wanya accident awu asama mbisa me ho ne se nti ye gyedean sa papa me kana asemi no nyansa ne adwene yamfa onyankopon asem kanyansasem ensesa okra wo hero na asam na wreho Friday mu amote nkwanhie bi a esiye ewo mfensi no ka ho bi a sad story ndi asem we no asem ba mi mu ni se ye gidean ewo wiase we sister edian ye agi a enti me ne wote efia me ne utimu no ukunu wo sika enti no ye na ye wo fi onyina ubu ye sesebi ye nim nyansa die ne ye agi ni wiase enra wonim enipa ye de wo akɔhye fom ima me de video bi mawo aha abusiafo wo de hwe wo de tie noise What's up, you know? Sen tane şey mi lan? Ni ni material no wan kan. Blow here.
Anope say wo hwe Sompa TV wo Facebook a wo tie voice yi wo radio so a asama mi bisa wo say enipa ye gidien eti unni say enipa ye nsahwe hwa kana enya accident a hwe so wo bie door no say de enipa free mu be top form na da bia asama me kan say so koto say adeda obi a aya na wadwene say owuo esuro obre na ensoye ayituma ufrade ko obi yi ase no umpo kwame obi de bebo yi ase eti aya na yemi wanwa say enipa bi adwene ye ne say oye nipa chen obi a wo wi ase enam adoma chedie bi ekura wunti umfa nipa anya hwe nipa ye gidien to the stand say kwame etoda obi mu afiri obi ho enipa da sani betimi afa kwan boni bi so aka ne ho asembone na ne yie di abono ye gidien eti kunua wode na totankuru wa mu a woni no yaka wo se unkasa no ho da na oyensu a unsabi no wanom no mi bisa wa no pai se enipa ye gidien adien ye gin wo wiase nti se kwa mi redu tiase no se woni no twema nso a se wa fere hwa nyansani na ekono kwa mi anope make me kaiwo wona etie mi from Angel FM ono ni nipa na edura no pa o motivate yen sa kwa mi redu enka asamman to wakoma so wo sha konfo kura obejai uba ezi asori mu a oye banua kese a crusade ahodo a kwa mi redu aye no wo wiase enya asem ketwa enipa afa ne so abeye memeda kwanhwefo ay uncountable ntimi nka wondodo. He's a great man. Ene kwa me nya birthday ho asam na me kan but eye wuwo ontiase anopai mi bisa wo se enipa ye gidien eti wo de wiase a wote no ade a wonim ya sisie sisi wonu sa na ye se tam one day uba kosa de kwa mi redu koyi enipa de ne eje etoda kura baabi a wo ye adwuma position e kura wo no obi pekwan sa position ni so aba betena ma obi fokwan bia so obi kura wo ho a okokoduru se wode wo kwa duru so enti na watwa yesimu a wabo trimu pose udi unua bi kwa duru so because of position bi nti akokuno no ye gidien na owuni adida no a nti obetimi di wani akwa a wo mfere na sa position ye de wotena so a na enya bodua ana anka sabe oponkoto no na konfu ekura no na wo etoda ya mi hu nipa mobo hwe se toda na okotena trotro na ohwe obi a wote trotro num wo ho ka no a nia obaye no ho akere wo ka num no rade obakasa wo de wonye nipa adentia oye nipa kokko yese ne ho mfe wako boutique akoto atade a efe eto da pa na uhu se
ka obi timu a obanti enipa dasani a onam ho no obuni se oya aboa because what car kese mu air condition wo car num ana kwa de cars ni bi wo kra ba esi fridge wo abusiafo dia anopai minima pamfo bisa wa wutie mi anopai ni se enipa ye gidien dia ni eje etoda di obi beye na ma obi anima guase nanim guase a na no ho atono enipa dia ni eje sister fa adwene o ti asie se nipa bia ye nipa menim se da kromesha da di ho nkomo mo amone amanfo tete enne kwasie obi akofa ba wa bi no ne nete ubeka se nipa ni free form ene okotu no wodi ahwe se ka kura wutu ya wode kwa asore no oma atitim ono de ofa ka afoforo na aba oye nipa ya gidien ada be wo de ka no beko mebisa wo de beko ye de besi o na say mi hu video bi nipa no Kenya oye big man o ska cars bado wu ye no ne samansie mu na watworo se ne first car otoye ena omonye land na omumfansie no because oye big man na kwa me wo hwa papa ne cars ye gufie ene car no o se ye mfa ntuma ye nsie no a car dada bi o wo se the first car na car no tim se apratete adwene ba metirimu ni sei I don't know the na daka se no mu ne mfa ntone nkosie no the sika afoforo so ne atwi na ho de atumi twi ko ye de towing car the fire what na over that spark here amanatu I just say enipa ye gidien edien na ma mere ye gi no wo wiase a enei ubekwa asori mu na sofo ne asompa nyimfo emakuo ma wo motete akonya ba akoso no na omo twemanso nipa de ne ye ada nipa no be firi mu no wo fari o na wontimi nka wo fari ba wontimi nka hwefia mutim wodi obi atotankuru wo mama ne ho kura ye fie wura hi because da biara da onu nko na twetwe adwae a ontwetwe ne ye ti da biara ne ho complain ama efie wura nyano a obetu no ye agede yen efie no tremu a ankwadu esi fie no ade ne age hwe bangu sika egu ho hwe sika wo edi nipa woni no bobra no oboa no na ayeden ade ne age anopa mi pesa wo tena se na ubisa wo ho sansem no se nipa de ne age hwe dan bebreba wo sumagu ho ebi kura ho awatutum bia nam na nipa nam na wonya ba bi kura mfani trito nipa de ne age meti wase obi kura wo ho a efia abusuan mu no ni nuanom sa na omote so mu sa because nipa ye gidien na wiase ade ba ko wo ni se ba mo wo nsuro sikani onsuro hiani onsuro oba onsuro bema onsuro ni patuntum onsuro ni pakoko onsuro bofra wasiso onsuro mpo akwada oda wo yam no te binim kwa wo so e ma wo mawu wo yam onsuro bia
ntina me bisa wo se sia ya nim ha sompa nim ha se aponche bi twam se krama mpo twam na ka bono a ubenya nipa dasani a ne nkwa mu be hwam pardon me bisa wo watch out oje at the track bi ba we de ya hinta sam na maka na hai se nipa wu a ubetimi awe me bisa wo ubetimi awe nipa ya gidien enti papa yi nya wona ne yire na eda ho ya wada nya wona ne yire na eda sore efiada no pa bare koduru anwumre no na wiye baby ade kwame redu koche awusiafo anopa yi me pesa me ka kire wo pen se susu kire wo ho na nipa yensa hwe o me se atoda kura nipam adwuma mu amowo obi ka owi so nti na adwene ne se wo ye nipa chewo why suku a wakọ ani abodina hodu ekurokura no nti na adwene se mo o maka no munye nipa me bisa why na wu a yese ne certificate a wonya de to ho no ye de to adaka anu ma ne nyane what transfer mo obi kura nye Professor Tames the youngest professor I was for them person me kan wo wiase ni say susu ma ho so na bra form susu sisi nipa na nipa nsa hwe jai se wo de wo nsa mienu fum sika akom de wa yemfa ye nsa mienu na didie ye de ba ko na didie na obi beto say wo de wo nsa mienu didie obeka so abodam na ti asie se na krom ha asikafo ni nyansafo a enwumasuafo a ye de o mato adaka mu no wo nchen wo da obi nimade chewo obi abobra chewo obi nim kasa chewo bade na no aka to anopa ya futu sama me de ma wono no ye gidien so woni pati ase se wiase ye nye hwe a ka beba fom enka min ko ka asam ntumi nua so asam no anya nokore ma yenyina di ade na ade ma to tankruwam ade na woji afiri me ho ada mewuo no wo be yeden mi bisa wo mi a wode ma to tankruwam no mi bisa wo se ada mewuo no wo be yeden wode me bakwa asam ado akotwe manzo ana mi bisa wo manso a woni me twe no samiwu na sa de mpanyimfo aka no sa asam ado ye oman a mi invite wana wo beba e bisa wa no pai wo beba am ya kwotwe manso no wo ho ada na wo yesa and now no pa me sorry ya me dware a story we ba mitirimu no asema mbisa me huni ndi mi na masora no pa mawura me ba furu ma me dware eda bi beba anya mi na me dware kwame eda bi beba anya mi na me dware o obi ne be dware me because ada na ma wie ya ye de ben na ba enipa ya gidien anopa hana me de usi me fa sa akonya we so me ma me ba kan oba ntema one ne ba awura bran oye adwuma ewo kwada so na onye kwada so breman ayasabia na ewo ho no yima fa sa papa bi ne to so ma me wai sa papa we wa wini no yes Ura Frederick amankwa
He's a big man. Yankopon Yadoma, Tuesday coming. Let's just say, another by 14th. Bantman Nessus Scottish War. And yedi me papa 1 week. Papa, Yamimfa Okrensi, wati. Wanti, asamana waka inana. Wadama ni mwa me can say me, my name say, asama me can what you. Nana na draw my attention, say asama me can cry wanti. Nti dipa, ye jidien. Onye obi a wayade atoho no wakase wayade atoho. Sorry prekopa me home family ye Rashid nako wa mafi bi. Yes. Na we na adaka ni som san ye no foforo. Adaka bia ye no wiase no onkom. Gise wa wuni no. Papa nyame mfa wo kransie ye. E fa wo uncle bantama obi wo ho bia ni no. Health insurance na chi ho abrosan na wo ho no. Yes. Na papa we yire hwahwe ye kwame. Wo ka ni fufu ayi kodi. Ma nyame nhya wo den. One wo ba awurabna ne menua mema no nyina. Papa we frɛ wa o kanyan sasem de kyerɛ wo. Bama ya jede mi bisa me ho sei ada ye na minimu a obi ba ha na ye bisa ni nipa wu a niema omde siesie ho na ma me no ka se mi ba me werɛ hoye o se ma Mary ya de da wo omo de wo ba before say ye de atare papa no be hye wo no ye call bag mu koyiyi won toma aye dada tete won tade e wo ho a won fa nhye no ye di drodra wo ho na mo ne de ahyehye na amo wa ye kutu na adan na me suit a e fa hye inside no yan kofa nu mom mehyehyem dabi na science ye de suit no kra hye wa ye pa ya kire o because nya sa won kom man de nyina pai tade bi a gu so kwa. Sister, again, I'm means Rufunubi. I mean, Funu da. Me and I'm Jina home, yes, Nina. Mama Mary, if you are say Ejide. Ebiana wo sister, Edin say obi be hu no ho. But Adam musiesie no ho no. O kan wish. Yeah. O kan say that be mo ha no mpie na me fere. Mo tam no adaka emu gura. Ana kwa isi. Ha, anopai. Me ba me mpanyin fo so masem bisa ne se ya giden anopai we are seeing day ya fasra kase ma silent night abusiafo ene ye kwasiada ufra sorry afo ni kire ho ye wo IPT na silent night wo no ho si se nuane o mo ye no ho no abusiafo me pese wo kona ko test bi hwe okwa wo si Tofiakwa se memra na udia ubehu say yes aduane no se de ya ye no abuja nya spices asem o for ni cho ye sense wo event center wo ho a ho ye kama wo pese wo ya ye fro bibia wo pese wo ye na wo wie na utwa pictures na obi ahwe picture na won kan hwe kro baka say abrochire Canada ba bi na wa ko twitwa pictures frey 0504 0540 942 916 0540 942 916 and answer 0596 0596 103 338 0596 103 338 Bomodin Silent Night Guest House any event center restaurant in Abusiafo just go there na ko testi aduane papa na obehu say yes mama fa we enwie na memra so panyi so ya Bolivia Enterprise akofa aduane aba na aduane a eye aduro ewiase enye obia na nipadua epe aduro because nododo aye nom no esan so je yade na ya Bolivia Enterprise akofa feature smart foods aba Matabella ewo ho yesan so ewo high protein wo ho yesan so wo zero oat wo ho ni nyina no future life chese enuane ma Olivia uni ukunu anopanya me nhira mo ye wo opposite sofoli alignment ho na ye dwuma no ne kase ewo na mom se ofre yen number me di beto dwai ba bia wo Ghana cross country ni nyina no
on be chiro baby a wo benya bi 0246 010150 0246 010150 bomodin na woni omo emo enkomo mema so pagin so meka nia aka no so ho asem e de akiro hye no so mizo e wo ho 5G e wo ho e na extra comfort so e wo ho asopanyin Tofi ya gidien anopai gidien ma emfa kwan su bio na yemmo na yemma rapport nyankwa abusuan ni nyina yemmo omo yakọ okay of last week na minyankra se osema ye na de ama na ha no pa na afi nyina me mfre no na wanwa me pene de na be mi program de a na me friend intentum but the whole year me mfre no nti winua Charles na me no tie no edi nkomo the Charles ebo mama na me se ne e be friend na mama ntwen ma 1 week meto so yes I be ka se nkra na ode ba ye no anti na my friend no Tofi Friday no senka meji nema akamfo kan se obi bewu ana ona na mo krakra no ana bibi etesa asasam no akamfo wo gidie no a okay nka meken bia fa po ewu no okay Friday no 5:30 ye wo fie na mekas me nso Paul ko eminye ayu na matis wo se efi afie nyina me ne nkasai ti wo se me friend ba me ka se me twa ma 1 week abeto so o se me yera me friend me hwe times there bi kra or prepare for sundown service okay nti ma mi nyai na me ndaropa my friend ne fa call Tofi any be 2 hours na call number em say sa time no answer na adwenu do won a check time owu ye no e sa abre no na night ne de na mini hobas me ye wake keeping me reho ya ma ebroso na say na de wode ba ye no ana etwa mfuni o madwem say se na bra boko wie di a ene na osenkafo asam na o kan ye no Tofi o se yete ase ne yete ase yi okay se nipa ye hyebre ne mo wa hyebre ba ko na da ho mai ese se to da oni akokọ ne nam hwa bia man pa wo ne nam hwa mitimi nu achi no okuna wi no ano no na saa ne nipa kode a ba de wo cheche mi kura che se mo ade ne kura de to da ya na nti ko wie yi sa mo ade yetimi we se ne body no ya na ye pede ye bibi nipa de ya na yakoto atwene fa wonya hwe Tofi Paul Redu nyankwa wo Angel FM no program ana wo ya na efre na busua yeah tama kanim na twe yeah enyum ana ye de hyehyɛ ye to di sa program na chi na onim ne wan so fa ye no onim se sa program so me ana me create yeah me kai pa abusua me na me create ma Paul nyankwa kai pa so na oye morning ayinu na chi devotion yeah no ebe kan ho now say mark ye anyum ni wie no achi oba dane na nyum ankasa on tracks no na abon no bi so yeah mark kan sem bi wo no nyum no mark de adwena nyame de ama no ne mudo o say nyame bo nipa bo ade nyina na obo nipa te se ne nseso na ode enema nyina hye nipa nsa se yen ni so ti yen tinya nyame bo onema na yen ti pan wo wiase we mu da sa abode mienu akon nipa ho da se dua eni nsu ana enua mienu ku nipa ho ana dua ne abo ana wo sono ne bibi abode bia nyame bo ye na yen ti na obo wo mo no omo nkun wo nipa ho da nanso ye ne nyame bo ye nse ne nsu ban so se ne nse so no yetumi ko abode ba akubi huma etumi ko basa ba akohwere ne nkwa wo ya ade yen ti o just yen so mbosi ade we but nipa betumi akonsa ade we hu ama nipa ba akon ahwere ne nkwa o de to nsene ne akese nipa emsa adwe na nyame de ma yen no ye mfa nya adwuma sa ne o se ye value no ne amana ba fom ye bo ayesom nti pa sa ne ye si gi nipa to na ye hunu nipa se ne ye si tie ne ahase ne me fa ye hunu ba bia abra bokọ wie ne mfaso e wo yen so no Tofi ye value ye hu sa biu dabi ne na ama
ye tumi kwa ma ye di nipa bi ko gina ba bi a wodwene ho a wo nte ase ye Tofi say obi na obi say menene wa asem nti me bonu dua ku no pa ye gide bonu dua ku no pa na oba ye bodo awro no ho ade na da gya twitwiri fam say me di bo obi dua go me pese me ku no oba ajame agbonu Tofi manager pade ni mo nyam akora no ho asabi oba shatade na na nkokonkwa na opese otwe atade kata ho se oba so obi aye ne bone a esumu aba ne tirimu nti no woro no ho de na daja ko wura adwa etwitwi fam ko gina kwara so twitwi fam ko gina nkwantanan so anadwo woro na daja de to ho se me pese me de bu obi dua ku no oba na oyesa na okum ni pani wi a na ya sa aka che ne se ko hohoro se kan so osan akotua sika se ada agye ko pa de dia ko se me beda se makum nipa wi a no abetena ho odidwo openi pa mana to na de ho che openi pa kasa no ho obi asoma no openi mantam ha ye din obi ye kwa asore nipa ma okum nipa to atwene because one no wade bi ho a omo pre Tofi nema mienu a ya na mikohu na me ni ko boss wa ya na eye ma reho pa eye security for mu wadwuma mu okay security for from watchman Tofi ni pa ba ko a adwuma mu fo mu wo mo kra no ye mu wo mo kra se what the car na ba na wo direct na ma na park ni ehia bi na ye sei na kwa hakofa we kwa akwo kwan a nipa no be fa so akasa security ni no ho no because e moja ni nimu because ni pay na oje no chem 10 security ni nya 1 no ohwe ne dress na odigina ho ne se ne ohia bibia obefre na soma no ene se ne be ye we ma me kofa we bra na ohwe no a on hye dan huna bra bo bia wo gbo no a na ye ne se jama security no eye ne mpaboa obi tumi ka se wo faso ben na wo so ya gide because ono ohwe na taade kra ba bia a friend say adaka wa pam de na taade hyemu a ene wo awugina ho na hu ni se na taade kra no wani munyam se no ko ba bia wa pede ama na taade ada ba bia wa pede ama na mpabo ada ni shoe rag no hu ni se o value se no kasa no ho rough kasa bia want to mean kan kire epie firi no mu a bum no aka but sa na emani nyina oyeni party se wa ni bibia te se wa emoja adwene bo okora se bi onimu nyansanse no na bibi ntia security spin mu nyansanse managing directors bi onimu nyansanse no bam but because oba ye no wonya certificate e de ye adwuma ono no oni binti odidu na ase no osom wo nti ye fu se omo ye nothing faso bia ni omo so omo etoso mienu ye omo didam wo ni peduam omo didam wo ni peduam fo omo nya hwe baby e be hia omo bia but ananu etwa hwe papa ya mu pagya no ba ko Tofi na ne nsa se nyame ya dom na papa no anwu a e free chire kode no odin nsa so mbia do ne nsa ne de sentiment nka bi this is twa yeah twa obi nan tu obi ani afra but Tofi se ekoba se bibi ni obi ni sa nipa no edi ahyamu wo ba bia ni die ni bu a wode ma no agye no atom se wono so ye nipa te se wono ano ase nipa no sheda ko so no kotoy se maba mu ntwa men san to ntwene nipa spare pass ye nton no kagitia bo kwa wo sikanka sa de na ase woni nipa duamu no timi obetumi atom ye de fofora hyem so woni ho akwanya Sompa 93.1 na ya na to da medwene ho a se obi wo kwa ono ne ko hia ka na wo ben no a na wo twe ne ho na se wo ho fi na me dwon se yo mo kala no ana atade e hye wo mo no na atade ne kala ne nyina entia se atade no boarding na se ne nipa na besi akere no ho atete no ho aye
ase sebi ade na ho no emoja nim o ase emoja nim dwene ho am ede na ya na ye nsa no Tofi e wosa yetumi tebia bia akodu mu no wosa otumi gi obi tum se oye nipa simple say yesikasam na wo chen no a oye nipa eya ahofa na wo chen no a Tofi da bia meka abrofo suban amani nyi ho ame menhye da nye omu ntum nyina achi ade ba ko bi de Tofi mi bu abrofo wo ho pa 16th centuries na abrofo here say use Pepsodent 16th century Pepsodent ya in 19th century nyina na ya de body trade twitwiri yese enso ye koye kurobu a cap a kane ana cap wo ho no ne nua cap a wo fa de ene mara ba mi cap crazy nyana de bi a ye hunu cap bi na men ka chensen so wo ho na be kwa mante na chensi be kwa ko yi afiri a hukuru mu de aduane nipa ni nida hwa de hu ni sa jama o se be ya me sen kra ntai me kasane nua no ho wro che say ade bia ye kosoro ka bibi fo kosoro ka kra bia ase nipa no ye nyepe dabi ase ye chen obia ase nyi obia they aka utipen ne me who are you na wonso who are you wonso ye hwan wonso ye nipa sabi ade a chena ko ba bi so a Gaddafi ane ye kana sebe nipa esum no nyina Tofo ko ba bi so a obi na siesie no homa no dabi say ade a che wako private wo sika na wa ho fa na odi na wa no munyam de sabi ye na na kora so okwa ba bi so no na siesie no ho ya nto wo ye hwan la show ye do ba to ba bi say de ye de Paul ko to ba bi ya o ana fo anu si ma na me ko ma mere so me pasa me kan say mma ya nyini pantum to da de wa fun wo mpo Bible mu ya se nya akwa bi a ye frɛ no prodigal son yeah about the self now about the self waje ne ema nyina kwa nka ba wo ba no tumi hu say nsa se de ya hwi biu but Bible say papa ne hunu say wo ba no papa ne mum na sole free na konwa so ekohia saa ne ba no ye na wa tu na wo kun wo dwan a wadore e de ma no na okofa atade a eye papa e wodin e de share no say me ba we de wo yirai wasan ba say ye gi nipa boni ni ana nipa no suban asesa ekoye boni asan tum say metumi ni menu ya wa tu biu metumi ni me boss dada ya wa tu biu metumi ni nipa o kan asem boni fa me ho nra aya wa tu biu no bibifo ye nsu ya ye okay me da say asem ba ko a waka agimi sempa he ti say me ti hai me come Mary so me ti hai ma Mary sama hwe ya ma adwene yen said your MC a ho no me ni pa chen no adentia because me na me kasa yete me ne bara no pay se akini MC a se nana yaw ana se yima ente ha o mo so hye sisi a enka ma de ye nyina nka nkwa abonten o but se minya baabi se ba betena ma adwene ye me say me ye presenter me kasa me pia bonten amanfo boje me sunti even obia ono ne clean hakora no me wo top esen no bas one clean ha ura washroom a sente be hia no ubon se nipa ho hia ma Mary yo Tofi ma minti o de radia se nyame nhira wonso se de o ma ho kwan ma nyame efa umu na sa social program say ye da tiefo nso ase nipa etie ye obi tie ye wi a so mintimi kura nkwa asori bi o mawie ma sori na mefa sa kwan we so antisi teacher ni ba ko a da bia o follow ye pa da bia odi ye chi ani gi program ho o say o ye headmistress e wo bepo so MA primary kwada so eyo na anope antisi mechia pa why kosua di echi na ebrese mu no nyame be kire Tofi ye gidien na the American say esan say we are on this earth for a mission we binti oh yes any wo asasi so
sɛ yɛn nyinaa nyame bɛyɛ yɛadom na deɛ nti a ɔde yɛ wɔ asase so no yɛwie ɛna senti nso a yɛwɔ asase so no yɛdɔɔso ne sɛ nyame abɔ nipa nti nipa nti na nipa hɔ nyankopɔn ohia yɛ hwee na enipa nti ɛna enipa ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ ɛna bɔ a ɔbɔ yɛ bɛ wiase nso yɛn nyinaa ntimi nyɛ pɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ pɛ anka wiase nyɛ fɛ anka wiase ɛnyɛ dɛ ka wiase tena bɛyɛ den enti nyame nyansam ɛsɛ sɛ opagya bi na ebi di fam na ebi di nkyɛmu na ebi di nkyɛmu ɛnenti sɛ yɛgye deɛn a nipa ne nyinaa deɛ ɔwɔ soro deɛ ɔwɔ benkum deɛ ɔwɔ nifa deɛ ɔwɔ aseɛ no tɔfe yɛgye deɛ no mɛbua sɛ yɛn nyinaa yɛgye owuo na wɔyi ano ama me yɛgye owuo Bible say nipa sɛ owu prɛko pɛ kyire owuo na kyi ne deɛ ɛyɛ wasɛm ɔde ato aso deɛ but yɛn kɔɔ hɔ yɛnwu nkɔhwɛ enti owuo na kyi deɛ nanso sɛdeɛ tie bia sɛdeɛ wotie bia wobɛkɔ da bia meka me se ɛyɛ lie na yasa ɛyɛ lie enti te sɛ yasa lie se yɛkɔ woyɛ dan wokɔ foro trɔtrɔ bi wokɔ baabi na lie ne tententi na we deɛ dabɛi ɛnso wobɛhwɛ a na aduru so na wanya kaa ne bi aforo na wokɔ baabi ɛne nti asase so a yɛte no anuanom ne adɔfo no mo sɛ enipa ne nyinaa yɛhyɛ nyame ase na nyame na ahyehyɛ yɛn ɛna wo tira yɛ yie na wakɔdi soro ɛna obi nso so menka sɛ ne tira nyɛ yie ɛyɛ nyame kyɛsɛ ne plan ɛna wahyehyɛ ne bi adi ha and you are fortunate sɛ nyame ɛhyehyɛ no ɔmo ekodi soro no ɔmo kyɛsɛ ɔmo anya baabi asi no woka ho bi sɛ woka ho bi dia adɔpɛ yɛ ka kyerɛ wo sɛ bɔmɔden sɛ wobɛbu nipa bɔmɔden sɛ wobɛyɛ nipa yie bɔmɔden sɛ wobɛdɔ enipa na woni nipa atena yie hwɛ anuonyam nyanko Bible say onyankopɔn onipa nyankopɔn anim onyam yɛ dɛ ɛbɔ onipa na ɔnam ɔdom a ɛwɔ Yesu Kristo so na yɛ dɛ ɛbu yɛn bem kwa ɛna wasa nam saa Yesu Kristo nso de anuonyam na yɛ dɛ abrɛ yɛn enti yɛ da bia de America ne sɛ enipa bia ne anuonyam na nyame na asa de anuonyam na bɛdom yɛn ɛna wakyekyɛ mu ama yɛn ɛni nti sɛ anuonyam na ba sister anuonyam ne nya nko a wo dia anuonyam bia aba baabi anuonyam aba abusuanum a ebesi wo so no enya nko a wo di otom anuonyam aba adwumanum a ebesi wo so no enya nko a wo di otom enti wonim sɛ Tofi obi wɔ hɔ a sade ne besi ne so a ɔmo aka nyinaa obepia ɔmo ahyɛ hɔ hwɛ sister kyɛ anuonyam no papa kyɛ anuonyam no fa bi ma even gate man na ɔwɔ gate na no hɔ a ɔto opunum na ɔwɔ kyew no fa bi ma no nyame nhyira wo kyɛsɛ krɔkrɔ no because onni hɔ a nia pa na ɔsoa niema wokɔdwom a bu no kakra fa anuonyam ma na a meda ase wate wayɛ adeɛ na sika no kora fa bi hyɛ na anuonyam anuonyam na ɛwɔ wiase no nya nko a wo dia abusua mo obi timi ka sɛ me nua we agimani monyam me so obi antimi nyi wani onyam eye nyame dia no wakyechem kakra no odi ama obi enti dia me pesa me ka hye wadwum sɛ wani monyam no obi antimi nyi da gye sɛ wa usuban ene wo ne ye na bɛgye sɛ anu onyam na ye dai afiri won nsɛm na mmom dia elda wo mentimi nyi da dia manager wo mentimi nyi da wo no kwa eye kwa ena ya akamfo a wakasa bi sɛ wa ma oyonko entwa nkono a untwa du there must be 9 before 10 enti nipa enam ne so a wobɛkɔ na wakɔ na ɔne wayi ne hɔ no ti wobɛda akɔ manager wote wei nam se mani bro na mepɛ na me de wakɔ hyɛ baabi akum wayi wafiri hɔ a na kyɛ mabrabo a ɛwɔ manim bi a na asi because bi kura nka wo na wo de mekɔ okay enipa na ode ukwa adan na wasa ofe oye putupru eyi nipa ni firi ho
na wo pesa oye de wo be hye ho enye yie enti ewiase na ye won ye dendan ye ho na de ye agi nyina ne se ye agi owuo enti ya tobo why ya tobo hwe wo kasa mu enche bia papa asofo sofo bi gina ho no wo kasa me hwe sofo bi wo social media enche bia na me hwe se ne sofo gina ho na eba me dia ma on meje ede meje wo ede ye me ya ba kokura wo sofo no kasa me se me hwe no wo social media se momo wo ba ha sanye ha nka wo be ware hwe opa wo pa chese wo ba ha wa ba benya ekuna ware ekuna no meje mama wawo se we jai asori no akoda no meje na mebisa se wo beji akwahin wo de ya da chese efiri na ba ya wo be saje se huhu no wona nim de ode ye efiri na ba ya chese eye mawire wo se sofo bi kasa mesinti papa we obewu anchanso nipa na wawu ya jidi ayi ya jidi ayi na minim se ewo pa de oni nyame asan contract bi ena wo hwe obi kasa ne ye ne de na me ene obronkrofo nua na eye me se enipa ni bi nyame ni wo mo special contract bi a they will never die obi eni hopo nom kura wuko na no ya tofi ayadum onyame boye boy koso aboye ho ban til se ye bewie ye adwuma na enkwansia ne niema de ye ni bi nam ya wada ya me baso mpa nkomo ya jansin so na menya ka na me fro pradia ye jansin so ya tofi nyame nkwa kama anti asempa chese ka kasie ba se branche abewura ha ena wa onim pradia for ya wani ono so en wode banami di Jesus ni page na wonyina ye enti otra akora e de me ko dwom ho anza na me mana sa dane no ho e de naba timiti ya nyina program ana me yens chese besi mitima chese eye show de nyame pe ena oye yes enti bibia timisi onyuntuni bi nwuma ya oto okwantuni mo brawa minim ba bia mewumada jide nyame o sensu na ebe famia minim so bi na ebe kumia minim sayari na ebe bo mia minim o nyame jide radio no be kire yakwe yenim o aji nyame ne dey feles o aji nyame ya feles o ensuo na ebe famia minim se obi na ebe kumia minim se dia na ebe ya mia minim entimesre ye nyina ye nto ye boase na ye nile numu na ye mwa ye nuanom boa no ose ye mwa nipa wo bra ye dey otiase na ye nyina ye beji owo na chi hwe ni obi extra comfort foams and I make comfort edi ama no pay se ewiase ba bia do 32 hia anya mattress bia so na ye da ena etoda nso a ayade eye pa se wakobre e wo se wunya mattress eye papa eda so a wo body na nkasa massage no ho ansa na ade achew bi kura wo obeda so dai na ba bia wo ne nam no onya adwuma wo mayan ka so da bia no na ntwie pamo mesrew extra comfort foams and I was was sizes ni bebre ye wo queen size ye wo king size ye wo double ye wo single ye wo student mattress chese type bia open no ye will be titru mu a this time mo ya manfo nkonya ne nasefo no extra comfort foams na esese mo hwehwe ye chiri kwan ye wo atwema afrancho ye be foase ho na company no ewo CEO the youngest CEO anopai me chia opa wo badwuma tan na wo kwa workers wo ho so o manim tini se o msigire o mo ye adwuma na frɛ yen 0242 810705 0242 810705 0203 868-664. Bomodin na frey na ye no ento kese kama. Aperitivo eye drinker toano eye kiti bi but adwuma eye no eso. Every Italy abontin so ena yakofa edi aba. Adwuma kese a eye ni se srade na ewo nipadua ni mu no enane no.
ɛnane sradeɛ no nti wo ni stroke ɛto nkwanta mo pai kwa no bɔ mmɔden na tobi nanom Courteous marketing adaroma upe bi a ɛnɛ me no kasa uduru Sompa ha ubenya bi ɛna uduru ahwa overseas 21st clinic anim ho container bi si ho obekwa na manager Dan doctors nom ɛne abusuafo no wo ho ubenya bia tu na price ɛde bɛma wo ha no the same price na ubenya no wo ho enti emfiri mamponi that area no ntwamu ma ha si ho na kokotobi meka mizu ho asem e de atro men minister so minister Olmai mama ntie o ye gide anopɛ yo papa anopɛ radin shiraw na anopɛ ma asanso ayemre okay na obroni kan say me say a fool sees the downfall of another as a topic but the wise sees it as a warning to himself. Emodu Also, Jimmy, a fool sees the downfall of another man as a topic. But the wise sees it as a warning to himself. Wow. Also, Jimmy for ne yonko a fumble say a topic and I say asemwa eda paso o say edwen ho I o say didi hu komo basa din konkonsa sresre fa ho na emomo nyansani de ohunu ne yonko fombo se eye kokobon sembi edema no papa anopei mayemre papa edien ne yaje na we de miami quote okay I say life is and yes I say miami say life is a bank account in God's hands. Wow. Nobody knows the balance of the remaining days. So keep depositing forgiveness, prayer, and obedience. Wow. Aba abrabo, it is a bank accounts, most especially current accounts. Balance woman, ya na unta nim. Nti ade a wo beye ne se koswa se wodin paibo bonifache ana hobrase ebegum na anopem pese me kache da sani bia se enwusie wo hoi no woni ahodene e wo mframa kurum kuro ya yetimo no yetwamu akọ ahanye yetenabia enso ya hwede ye kire hwede wo kire enwusie hwede wo kire wo mframa kurum obebo akọ papa ewiase mmobo na na minim productions ede mi kopie mochri bi to finkomo na mepe mochri mai bi ame na di nkomo na me nko mochri da timi duru ho no me ko ho ahomache be 4 na me decide say me ma mochri da me nwura mochri da na na de pese owura ho me wura ho na me ne me ma me bi ena koye olmai ni pe mo bo ye wura ho no at once na maboto awosin be gu na chese ye koye na no ne de owura bia ba o ye trotro driver na anopa no wakra fie se okoye adwuma ti according to omom de ne ba ho no se ote se noise bi won car na se nti o hwe car na se ahwe noise no na tai e pai to ne huri owura no ne ti hwe fom se gba eno ano no na o hwe se de owura na to ho no mo je se ye owura ho na police for de na ba na owura da ho ase wada yeah na papa asem anopai ye gidie makai de police ni bi ye papa police me ye ya na ka me hwe ne number me nya na sika 2.5 ehye owura ne boto na police ni natimi ayi scanner hye ne botom e de ko obi a wawu no wa yi scanner de ko much no ayi asomason kwanta yeah
enche ho na me ka che woman na senti owura yi pa o abadaye chesa asam ye ne mobo dabi sika no owura no e de kwakwa ya adwuma no 2.5 ehim na police na yi sika no etimi dia hye ne botom na odeko na me wura hoye e ma me hu se wiase no enipa yensehwe na mi wura mochri ho no enki ntwa video ho but me smart e de me phone twa video bi na me kura me wura ho no manhu me ba fia me hwe video mu se ba bi enipa ne deda no ye wo categories o se VIP nyina wo Sompa VIP na oda no oka ne ho enye yie na ye bie mochri ho no woman kase bi on the dakwana no me di bonus ya na me ma shime papa ho no mo da no obi anhye hwe o na the wo obi anhye na the whole day menum to ya ma jese mahu de menye na msi we mo ma yese ye pen o enti wo kire hu bebreba wo kire hu wada adwene se da bi ba wo da wo nsore papa hwe na me hwe asase ho nsem obi se ono obi bohye wadidi aba ne diem kakra hwe ntokwa bi omoko oje de na oje obi se ne niema oton no ebi na obi nso ton enti ontimi nton ne de ode ne ekwa aduro so na wo be kire bo de na oje adwuma bi a wo ye no obi ye bie papa krom ha minim sofu bi a wo hyeda ko konfo ho eko ka kire konfo no se ongu ne yonko sofu asore e wo fa de mpotem ho ongu ne yonko sofu asore because say na one na sore ben na eda o ye cancer no sada na no so ye cancer na nipa e ba ne ho a na omko na asore eti yengu sofu na sore o sofu o gide yi enne wo ko social media asofu e wo se bi mu kanyame asem mo entokwa hunu sabe entokwa fon ana mo ti social media eko because some members na swame hanko ano wo ya sore wa ha na e ja swame nipa nyina se wo mo mra wo nko asore a obetimi ahodi wo ade na moje ade na moje mare si ayu na wie wagya pade a wo pa nyina no sabio e ba kodi ofui bi nsam na wa ye na basa ye nima sofo bi mu okrom ha mututututu nro ade ya asore wie na mapro akademo sofo a wasisu a wo pese wo gi aduro ade ya asore o gide ade na o gie hwede KMFo bi mu eye ebi mu wodwom hwede aprosifo bi mu eye driverfo bi tese ebi mu timi treat ni baby ase de ode ye no kra de onya nipa de na o gie ade be na o gie obi afa wadwuma utu aduro ayi na fina konwa so yemfa wo nkonkwo tena so ede na woje ede be na woje chese obi ni nua yaka oswan kasa na hoda obi tieme one ne maame nkasa obi tieme one ne papa nkasa oyensuo kura wo nsabi nom de na woje ede be na woje se ewura ya no pe wa firi mu asebu amamfi na ball no nwom wo so won da ho no be fa kokore efunu na da ho no kokore ebre duru se na yie kurampo no adane party efunu da ho nipa wose yeri sua de se me yonko da bre mu nie na me nsoma ye sei no wo ko aduane ho fufuo ni ade no wodie okun aduane hu di ni patam se oba yie kura no wa nya hwe ma me de na woje ede ben na woje ye besre emre wo ye ni nkaso death is inevitable obruni ne kan asem ewuo wo ye dan wo bekobi na busa wo busa sa wo bekọ ne sen busa sa awie no ene asem wo de na bekọ ne sen
kakra obi bɛdie nti no wayɛ ne sɛ ɔnyɛ nipa papa eduru time bi a ɔn na ma ɛka wotumi bɔwura wɔ bi nkyɛn de obesi atwe ne ho ayɛ ne ho style bi asa wo de kyɛ sɛ wokra de wonyɛ nipa sɛ wawura obi office kura ko busa na sam na nim bi ɔbɛyɛ ɛne ne hwenem bi ɛbɔn no te sɛ asa wo de wonni nipa papa na meyɛ adwuma wɔ mampɔ ho na owura bi ba hɔ owura no koraa yɛse wafiri mu na ekuro da ne nan nti sɛ ɔba banking hall hɔ a na obiara mpɛ sɛ ɔbɛ attend to no na sɛdeɛ ne kuro no ɛyi nka no sɛ ɔgyina hɔ kyɛn so a na dɛm hɔ nyinaa sɛe nti one day na metena sɛ no I have to attend to this man enti meyɛyɛ hu na ka number ɔmo salary ni to mu ana ma check na yi ogyina hɔ ana ma hwɛ no afei no owura no ma bɛda na danfo hwɛ let's put ourselves in the shoes of others because enipa yɛ mmɔbɔ yɛn sahwe oluma sɛ owura mmɔkyere a wanhwɛ a nantwinam ne mpunam korampo no onwi bi da woto bi ne wo hips bi na wo se ɛno nti no yɛnto nnwom mfrɛw o state bi na wo se wo bema no obi e bema se ho enso komo chiri kohwe o da ho flat ebra bi ba o beda ho flat say yo o beda ho o duru mo chiri a signboard bi anisi ho o see we were once like you I'm saying it say wa enti enipa mi ani na ho say okay no matter who you are the atu obi ene wuti ne yasin rensa de atu obi a wutwa ho atade no ochina nso ebetimi ato se de wutwa nkrofo ntade ekwa yie no obi nso betwa watade na abekọ ne sei oluma medase ye yonko ba akwa fa ne yebo a enura na esi no wo medoma megina honorable George Opon anamu na yamabusua ne nyina hyeden ne yonko fra ma no ne aba na obae no niema wode aba aya na boys ni bi yi a omu wia nti on e wo ho a o study omu yi no ti oyi ba na watro wote wa na okofo anu an ye man so anu an abusiafo okoja na yere ne ma anopa yasem nyina ne se munsusu ma han time fam dodo na nipa ye jedin Sompa ni pechre onya duane ama onua bi ni wate de wiase panyin se obi nim dwonko a ade be so uhia obi na obetimi aboa no a ye no adoye na nipa ye jedin kwame ma minti o mi wi ama be kamizo ho asem na fedie ya fa course na de onu ame wo fom enipa ye nsa hwe raho because ma to so firudu na ma ya hinhwa me na say motivational speaker wo wuntie ni da no ebe fa kwanya we so na nka kope ni videos ni bi nka ti ne wo ayi ni bi nka ti na de na kan say Tofi ni pa ho se ekuduru brebia ese wadwene itimi nyini adwene da utri mu nangasa itimi nyini because adwene nyina eni ma ya prepare ho no prepare ho na be kwame because ube pra ube ube enipa can disappear, can disappoint. 3.1 Can disappear, can disappoint. Nti o pre o de yede na Tofi my research be about ekunafo e ma omukunum ewu ejawo Tofi ewu binum wo ho a ba ma na wu na yiase na ode kwajensa nipa nan kasa kura ni huhia no okọ meka se bia ono wo ma 3.1 ni bia waja ma na gu so
obi anim say kunafo de nke yentete wo mu tofi na yi ase eni wo kutwa ntema akese oni ni kuofu obe kire say ni kuna wu nti krani a wotwi makeups oh tofi na Ose krani a wotwi makeups ya bonensa na nye ni kunu na wu kwame amfa bia nye si dia ye bewu tofi niam a fa yitirimu no de say abamma ni bie kunafo no mo ene say ba ma na wu no na ono aye gang na o ma jinsan ni nyina wo fie ebi ma yi na se ni koko aso na busuafo na omo de hie wu na boka omo na akobo busia be yi no no kunani na amanfo nim se omo bo no omo be bo no nsa no na o jinsan ni nyina wo fie omfa madwom na busuafo na nya bi ate wo moka to mu hwia na busuafo na ye de aboka na ni aba mi bisa wo se nti wo ye ya busuafo yi bo kai wo no ma no wadwene ho se won so wo beko bi na nkwala na bi a wo gya wo na na se bi kra wo ni ba ma ni ba wadwene ho da se won so wo beko bi na beduru mre bi no kai se de wo kunu ikwe won so wo beko nti wo kwa se na bege because emema wo mo gidi no wo gya wo mo no omo nye sa na ma no se ni yire wu agya no okojensa wa akiri okofa ni kuofo na yabe gange ene abusuafo ne ye kon na sa ye gidien minu aba ye gidien se bi onipa no kura ni huhia no wawu enti wo kofa abusuafo a wo jensa wo ayiye yase ya abusuafo ya boka omuntumi ntua ya abusuapani kura ho hyehye na ye be kina kotum nti wa anti efe ye gidien wo wiase minu aba enti wo nwu ana na tofi unse obi wo ho ani kunawu osaran ena mi kunu nuanom mi kunu maame no mi kunu abusuafo ne mi tofi ebinum wo ha ifide ma ni bisuban a wo da na di wo bra ba ma na wu tofi asem bi ya esi atwam maame bi a ne ba wu wo ye no ena ne yire ene na abusuafo agensan ne wo fie ena ba ma ne maame oba ne se obehwe ba ma no oba na se no a ni kuna wu age na maame ne se ei mesira wo ene na wo ba behwe me na me batia se emfie duni akire ni wankasa me ho da wo ye mase nti na me ba na wu no ena wo ba behwe me nti wo ka sa no na asofo ni mpanifo ehia ho na omubu akonta ni dane omo no bu oba no se maame a wari abre wenti se ni batia se emfie duni akire wankasa ni maame no ho da ne de wo wudi a wanya kwan enti ye niam bi chichiri ye ho ma ne de nume ebeto ye so ofise maame a ne nsu siate a waduru ni mpani fie so woye kura wan we beka wo no ma enti wiase ade ne ye je maame resi ajiwo ye je dien can disappoint can disappear ebia wo woni agire ho me kikiri achina na da ho na stroke achew stroke anche wa ukọ na wo ba enye ye biem na ahyedem na wa bra ba ye basa enti nipa de ne yeje enti se ukunu wu na wo de emfa ne se ukunu no woni utena yi anya hwe kura no ogya wo ba ko na uboka edi sie ukunu enti emfa so ni so dan so obema busuafo bi omoduru ompani busuapani bi a wotini ba bi a onni di obedi ekoboka ne papa yi nam no bi a wo pa busia dia betua na wo oba no wagensa no edi egu botom na wo se wo down se na say no wage na busuafo na boka enti die na wo gi ni wo wiase ebi kura me ka say sika kura na say bi a ba ma na japade bi kura wo ho wo de asie se wo de wo ma busuafo hu fa obi eno mpri na mmom abusuafo no omo ye hu kura ebeka wo sister enti wiase na nkasa ye predie ni pana ni hia no wo ko die ne ye tofi se wo fa no ya sitinam ene kwanya ye fa so ni patna tofi unim se obi esi dan esi ho empty
ya tum palox guano nipa nya baabi na Sompa Tofi me se nura wo de me enkasa me kohunu bi obi esi fie kakraka me bisa say ei ne fie o me se fie wo de wapa no ofra bruchire ba na waba mu okọ a watutum wo de kọ abra enti ye edi na wo gini wo wiase se watimi esi fie kakraka fie no so ne fe Tofi na wo ofra bruchire ba ya bebie okọ a palo dwiren na dem na me bisa ho se bra ntu beba na gya na to gya to fie ho ne fie na hye nipa nya baabi na me ka se wo busuam obi wo mobbo ntu di safo yi man se abrante kode fie ho kura ne bia ntu utiche bi mankrofo na omunya bi tena mu anti na aye dai Tofi na bia me kom ye ntia me si fie se me kotena me ne se ya na me dwen ho se me si fie kakraka bia ono yere no manko a nkrofo nya baabi na nti ne se wosisi dan ni bi na de mankrofo ahan se de omu bia benya baabi ada enye fe mankrofo be se obi wo ho Tofi obi ti ufi a na advance ewu ai se obi tua Tofi onya bi wo ho age se wo de che no obi wo ho a uje se wo de che no se tiram because onya oje na ontumi ntua ti je so de che ne se mesrew wo de tiram na da wo benya no eto da wo nya no wafa because me busa mo se Tofi se ewiase ade ba ko a ya wo wiase ne se wonye sika akwa kuduru baabi na baabi a wonye sika kuduru ye nipa ma wo nche Tofi ya se ne bibia nipa mfa wonye hwe ye ne nam so kwa ye mfa wonye hwe enti die nko na wo gini wo wiase a wo hye wiase agapade nyina bo bui na wo de hwe empa kakra ka esi wo dam hwe baabi a wo da edura na do wo de ya asore ne hwe bo se wo da baabi fia kitwa bi na wo da na wo kasa kiri nipa Tofi obi wa asem firi ni mu tofo mo Tofi ko da wo kete so otum se vote si pin by nature obi wo ha nanum kasa wo kum sunsum na adwene se wo nipa che na adwene se wo nipa che wo kum sunsum enti wo mo asabi wo mo akonyinya obi wa na me ye doctor na me ye professor ne so Tofi ebinum omu nipa wan ofi se de onu na duru no but school no kra wo koy wo ba apo wo papa bi ni na wo sika no de koto certificate ni ma ho e ka wo anka ntimi nka because wo ni mi nyansa anka de tworo wo fa bi na akwa koto apo no de ama na wo sie na wo de brofo nkrofo so brafom kakra wate why bibi timu ni brafom why brafom mate me da se awuzi afo me baby ahoma no 0551931931 0548931930 demom maminka miza 5G ho asem emfanchro drink abusiafo emanom ememanom 5G odi udru baby e ton drinks bi amaka kyerem say ene no mu amokofa drinks edi ko baabi no baabi omu distribute mama mu koduru am kan trom say ye peketios marketing for omu drinks ni bi patch 5G ni de na wo bara na ho ye wo grapes wo ho grapefruit wo ho ye wo ginseng ye wo green tea ni nyina no ebia wo na dwuma ye de ebia dwene mu nia ebo wo ama nipadua no emu ada ho ama ahofe no ase aba etoda nano pa obi asmo ka kire me nano ma me obi asmo ka kire me semte wa osi am say oko be twa picture bi no hu ye be ma pa na unsechi pa ti si obi anim she body audit krom ha na ka kire se uniska o ka se ye jimi nam se na body na kire se obi oska ye hu na mani o me wa cha body na pe ai pe 5G ni bi nom na emwa kama ya sanse wo miso food sa mati kachi mambini na jade o kire kire ro kachi mambini na jade body na body masa o de ja body o ya ni de yo mati auzi afo ye wo miso ma mary de ni miso ndi odi ho agora wo no de ba fi su o chase mango wine no ye sanso o food ene ise kwa de amane ma hunu wo ho ana obi afro Tofi but your drink ni to be bre na
to bi bre me tobacco ba ba no abejiska wo koduru won so nipa no why kokwasa saa na ko ba yo say de mintimi wie no but the way me ka say manager Dan ewo overseas 21st clinic anim ho mo amotonton suo ne mo ampese mutubi ni nyina no ebi wo ho bo mo de wo wani chira ko ase to office me metubi pacho food drinks ne de eye kama na mango one no wo wia na de 5G na wono kama ya masa onuma Once fine. Just say, you be catch us as no more. Dabi. 5G ne means only the untimi nya no. It in pacho, but more than so be bi. Freyon 0551931920 Hello. Onipa to say from and kwame we chemuko. Enti mini adasanye. Over Ochna na uku topic MC Roni. Hey, bra. Topic. Oya semu. Ene ama ya kunyechi mera ho nanso oyi. Nipa ya homado papa. Abodi nyina Nyankopon na abodi nyina aye na ye ketiri. Aye so na ye mmew. Aye so na ye homado. Asemele kan sente wurite a nta wotiri ni ho. Nipa da senya kisi dan wa to dan ze go mo nipa da pado na ewa bi sa wo da ezba kwa me sro da ko kucha mote ko beto wo na ihu mo si me nipa yete me nipa ya ho madododo na ko pono nshi ododo na no nshi onyo ododo afu nyina me da sipi hello Bema good morning senior ya jide na sa na ho ya arade adom ya me ken nkata flo tife ni sai okay mami ntio ya de din kan sama maka de ba o ma mi ho juri mi pa no example koma bra kwa me wa danfo okay me ma sa no ka se kina o ni me ya bra kwa me bra ba wa bo ni de wa o sibitia aho bra se o sia wo no kasa na ese na o kan wo TV se se o ti TV de se keke no mum oye una said oka motive ni sa no oye na mesre ni pebi ane se Nyankopon peja ko kodu be dia ka be dia wo free empeja wo mu na Nyankopon nkoso empeja wo na be aso beti ma bo afoforo me da ase hello okay Obapa good morning my dear you got your very little price no man yeah jide vero nyanko pa de ko ano pe no wo ahu to so me say me won ta for na me de o mu ko we ni e na to me si so mu kama e na me tina pen afi me tina pen mama ni bi ti me nti o se me ba penyi ni de na sa kan won ti bi da akwada hey, after what one, mommy, your money here, what is no money? I mean, you want to you Dana. Nanga ono bata nko waji akwada no ba akokora trane nan so a na aye dey. Hey, Professor ko akotwa no my name say be 1 year. Kura ni ka. Me say you me be say nipa ye tire den. So say anope me ra what? Fra. Madam Afra, Miss Medase. Hello. Hello. Kafra. Hello. Hello, Tofi. Yes, our senior. Pum ti saying. Radi Adam, Pacho, Mami Tio. Yo, what do you the Mosian of Padumadia Moody and Mayan? I mean, Shamu. Yeah, crowd at a pass or but Yentimonko. Mabu Gin and the page. I can't. You see a day but you have to think. As soon as
obi from America buy any dying what thing. If America buy will be doing maybe that man or them no at the chin no that they know. Ah. True. Soon. I mean Shiramo. Soon. I mean come on. You know Moody. Obi better with him clear out says to be able to know what you say. Obe sakana dream. Medasi. I mean come on. What you say? Tim say Berman Munyamfo so it's one can no pay. Hello. Good morning, Fakye. Come on, yeah, I'm here. Arade Adom Senior. The father nothing. If I'm driving the program with my yeah, big you was very. Big you was very. But I be going to my and so. I am sorry. I did the same as we put a pen on to fit. I mean a war. Come on. You tell me $8. Yamada I will blast it. Papa, I just yeah, you yes, madam, man, like I you will be piano, who will be casting the piano, who will be only a piano, telling the popularity of the shah, down to Babu, and come for yes, then do your Mate, in our town for common. Mate, that's say anybody any age. So, chiro, now be Unyini Panchin will be hello. Hello. Sompa 93.1. Hello. Yes, sir. Pacho NTA TV no. Ode yankasa wo phone no mo why? Mami ntio. Good morning. Good morning, senior. Apo ma. Already Adam, senior. Nakopon share na play. Nakopon sungenka. Amen. Chie nisani futu a modena na play. Chie anapai amomeni agi asa asuna nyama bi ama di atwem daga no isaka ka nyama bebre. Chie meni ekramoni ya Mustafa. Safa. Enye bibia na nitie ewo television show. That's mo bi ya metie je enye de aka na bra bongo bebre. Asa bibi efri. Asa bibi efri. Sintinya kopon asungen enkamoni na. Amen. Tiani aduma also better problem eno edi nkomo personal. Mpacho mati senior. Live we na best na me fanka aka bia. Okay, me the number bi betu dwa na wafa no why? Me pacha mati. Me bacha wo number no send twato. Me number no 59 na twato. Okay, jina so na producer no intro number no ye wi me de me live be frɛ why? Me pacha mati. Me da CP. Hello. Hello. Good morning. Oyima radio bi wo nchen wan nko for man why? Okay. Oba ya jidi en. Mo program me nti e big da. Me na me me ba nyabotre radio bi wo nchen man nko form kra why? Mami nti o me da already asese de ne da so a utie. The same program will be that, and then the first time. Okay. That said the program, no, I see Abu Buyeno. Oh, yeah, Miss Jumaka, na yeah, about town for now, you know that's what Lipa Bebre, Wahasea. Because I see Kaya di Bay and my Nipana, Abel, she can't fire the Bay and Macrano. As one thing. As my program, I'm a man and that's what they don't coupon when that's so Emelifa. It's not more to down by me, who be a minute. About Nyabotre, eti Nyabotre. Timi Bacho, Oka Moa, Munya Sika, Yenny Munkofi no. I say, I can say that made us to her. Nyabotre, Sika saying, Anna, I was say, Yedibe you. Oh, yeah, me, yes. Yes, you hold my year. Every any Bibiano, or more just 3,000. When I'm on send a chat or the number no 37 in the chat. 37. Me bacho, and yet 37 send a chat or. Me bacho am say 64 the chat or.
64 ni chato. 64. 64. Okay, me show boss anopai. Many minua kwa me ne team yi no. Fakye show yi no ne Sompa. Yebeba be you free baby a won wate. Mate. Amen. Baba be you free. Na mi shiramu. Amen. You for 3 days waka ho. Ama ni sokra tata me. Masa. Hello. Masa Tofiakwa. Masa eka ba fie obetua bi yeko yi amamfo eka ba fie. Masa Tofiakwa. So ye gide en. Wa branche na oye gas oven na de topa no na obaso. Aseo. Kachira watie ko no se eba oven pa ma obi ando to bi won kwanche na akwahyehe wan. No ya adwen. So am police station e che ho na kai adumewo. Masa Tofiakwa. Ye respect nipa. Ye mu nipa pa. Kwanya mpenifuo bi eni nipa bi kasa no. Edo bi ana o se afem. Na nse na meye eniema ketewa bi na me ne wochemaifo bi dim komo. Na wochema ba ko ka kire me se wotu obi fi a o rain no. Ensuo pipe a woni fi a o bubi no o se otua ho kenti o ma wochema ni mu nsuo ne bi nom. Wochema ne nkoto nsuo abonten nom na ono no fi nsuo de. Na binim tim odin sa. Asewo. So kekaya no. Ensuo pipe mu efi nsuo no. Ana mi busa na se na aduane e was akaya do na ensuo kra ya mo bi na aduane. Wasi ono na ye bora na wohwe aduane a aseye edi begu bola mu a asew menim de nipa gin wasase we so eye serious me say adwuma mpanifo bi mu edi o matse adwuma so omo dinum wa adwuma mo tata odwuma wa tase o gidie edi ba di pa na yeje aso Mr. Mumma bo amena men konko hiye nu aba ni mfiri konfa no chewate bibia be fa wo de nkasa so fa no say enkwala abone awo wanya kofa ba oye de ebisom enti wo de be nkasa kura wa mate bibia be fa aso da men ka ho me da se ma mere wo de tofin komo nche be ye trimodin ehun komo nipa di trimodin wickedness said the nipa sitie se security a woti ufie onu pipe nsu a na ayeden kwame munya moye sana makoma ye me ya na nipa ya gidi ai hello me fa be se two course no me hello good morning senior Bachelor mo ya de radio adom then the first time mama free anyamo. Okay. Na the more part me script my confirm not you aban. Dear cry the aja. Ya be ne day. We den ya adwuma bi enu ho. Nti aja we na ado na kasa akra. Nti aja we oka so wuja ya ko page ma wo fra ya unya bi. Nti ya me ya dum na so wanya script adwuma na wo ye bia. Hwe de ni peye. Nti ese ja wo hwe de ebe bo awo no waye se be ya awo so no bo so be so be ya kakra ere e de didi se enipa ba hokora omo nche da mumu se mu ye nipa omo bu kura afuna nkasa kura mpo jese mako na ebi obebu se bia wodi bibia beto wa hwe so ama wa beto se ne sika da hono ma wa de yie ena bia o de egbu kakra be ma so sa di on ko on fa bu kura ma pio o de pakene ka wo pio lo ka o dale se se be ya obi fa na ka be bomu kura no o sa mi pie jaja mi pie o nsa bia o kana o ba ka se o pa na se o be o sa se bia o piska o hono so ni nyina ya na ya bu ya ni egu so se be ya o ye be nya kakra di nti
nti Tofi Mate me das producer na minim so me here security for e pese di security for hon komo e wona minim so. Hello. Good morning. Good morning. But you want to chat to why? I'm here am around. Me nya internet bi na we so me. Say. Nya internet bi na we so me. Mento kasa ni you my voice ne so kakra ma me why? Me nya internet bi na we so. Sompa 93.1. 7 hours. Yeah, I will component. Na adofo me ense bi na me mu ba pre farmer na ba pre da you need make our 100 and some from the big phone. Me na ma make that and up. But I'm around but you need to ba some but me nya mu one. Wow. Em say hwe say obefa ne number na ma me because em say na asem na o kana me ba che number no say ni twato 3 me ba che ogina so na producer en show number na me wi am am frɛ why CP abusia for aha na edi show no si no ndu na bo yankopon ya adoma ibihia e wona menim so efiri ochina echo sompan komo beba food for thought beba sports beba 0244809641 0244809641 0244809641 0266303733 0266303733 sa two numbers you pesa ofre Fakye show so Tofi nkomo pesa oni di nkomo bi na menim the same time some pan komo ni nyina no line na obefre abusia for me da menu akwa me asare ase me da ma Mary nso ase me da so panyi justice osei enso ase sise kra de mama no uncle na che say me de nkwada nyina ofa ma no is it abodi ba kwa mbebo no oye uncle prekope na say sise akwa mbija ayi elder sem no be no uncle say di se nkwada nyina mo Ghana sese mo ofa waka ya fa no uncle oda mu uncle mo so no mo twetwe uncle mame na menu asaki the prof ono so na ne ode dwumadi ya fa no his ayintasem ebae no brekona no minister IBJ enso otene nkan o say ewisie oye den ewo mframa krum oboa obekọ ti krum ha oye den na yamfa bia mfiri ya anko South Africa anko US anko dia yaresa politicians ye wie ye nyefunu ne de bae jai obekọ wiase ba bia obekọ bia no ye de obeba ewuo eda ho twen ye eti abusiafo medase pi medin Tofiakwa mena yimase mena nana ya wase na mena kinsu ase Yehowa enhyira wo emame makrao